ebeba so nyame adom ochina ewo eye akyeremade efie na sɛdeɛ nhyehyɛ ne sitie no bɛmɛ na obi wɔ hɔ akyeremade no kra wo ka woni ma akyeremade fie ne ne he on sɛ babia ɛyɛ Otumfuo Akyempimhene na hemfie no yɛfrɛ hɔ akyeremade jo ɛhɔ ɛno wo na sɛbi yɛka Otumfuo Akyempimhene enye nim sɛ yewura akotɔkɔhene ne ba prekope ɛna akra konsie de no nti nhyehyɛ no ɛyɛ ade a yɛsɛ tiefo nyinaa ɔmo muti Opemsuo radio ene omo a omo befa adum ho nyina no omo hyɛ no so emaye sɛ ohwɛ krata da manim ya efri ɛyɛ gewura Kumasi Traditional Council ho ene firi ho aba nyame adum a ɔkyena ne nim sa deduanan no ɛba so nti efri ene anwumre na ɔtwe akɔ nyina no yemma sabi ka ne sa ne ma no pragiafo ne sa ne ma nyina emefa ho adum ho yɛkasa adum a ye ka kyeremade a ofiri obi onim nsuase ekɔ nyinaa no ho nyinaa no yebesi kwan no police station anim ho nyinaa ekɔ adum nyinaa himfie ho nyinaa yebesi kwan no na wɔtwe ene na wɔtwe pepepe yebesi sa kwan ni nyinaa fi sɛ nananom amanhene ne abrempɔn a ɛba nyampo kyena no ye makwan ma obia sabi emfa ka mene ne mu nkɔfa asɛm bia emba nti omo mutie nyinaa nhyɛ no sɛ nyame adom a efiri enne no wɔtwe anwumre kɔ ni nyinaa no yebesia kɔpem sɛ nyame adom ɔkyena yebewie bibia mefa so no nso no wɔtwe ne yebebia sa to jo ama obia anya kwan akɔ yebesira tiefo ɛna omo mutibia sɛ wote na wonua nte a bona mane yempe ade a sɛbi wobɛkɔ na abambɔfo gyina hɔ na ɔno mu kɔ akɔyiya no ebi ɔma okwan ma wonkɔ ebi a wontena se ne mo ne nkaebɔ no aba wotie firi Opemsuo radio ti yebesire sɛ ɔhene ba daduanan no yebesire mo mutie nyina no sɛ enne no wɔtwe pepepe yesi kwan ni nyina yesi kwan adum kwan ni nyina yesi no ebi sɛ sɛ me bifie a me firi apagafie mu ba me kɔ adum me firi santasi urama me ba adum ufra ahojo me firi ahojo ba me ba adum ufra safo stadium asafo me ba adum bantima me wura adum sa kwan ni nyina so ye kwan me ye ka ho asem sɛ nyame adum ɔkyena yebesi no adeduane yesi na dwo no wɔtwe yesi kwan no tu obi bi ne bɔ moden sɛ wobɛyɛ ansa na ade akye nyame de kyɛ ye kyena yewura na deduanan sɛ de efredu aka ye no enu nti na yesi akwan a ɛwɔ nyinaa ti wobɛkɔ adum ɔkyena de obɛyɛ de ɔkyena no ahoɔden wɔ hɔ abɔmɔden na ɛyɛ ne ne sɛ de ɛbɛyɛ a nyame yɛ adum a ɔkyena mamra ni mu ama ne ɛsɛ fata bia nso so no yɛtumi ayɛ de adi adeduanan no enkai bɔ kakra a menua bɛ ma fredu a ɛde abani nti ahomache nonum no efiri obanyina yɛyɛ no wɔtwe pepepe bɛkɔ asɔre Cyprian Anglican Cathedral bɛkɔ hɔ na ne nyina didi so nti saade bi wɔ hɔ ne yɛ amom kae bia mefa ayi driver ni bi ɔno kura ka jem sɛ matese yɛse adaduana bi kɔ so adum ne yɛ menya makora bɛpɛ ba bia da nyame adum afiada masim kama sɛ de bɛya bibia ɛbɛyɛ bɔkɔ nti dufie mbɛtena ha sɛ bi enka bɔ kakra wɔ hɔ a ɛsɛ tiefoɔ omo nyina sene nso sɛ nyame adom ɔkyena wɔhene ba adu sɛ poku ɛyɛ yewura Akyempimhene ne ɔno ane ba santima wura ne ba adeduanan sɛ de si atie no meda se fredu a megye di sɛ yɛtiefo ate no ɔmo atena so pam ɔmo mmɔmɔden sɛ ɔmo bɛkeka kyerɛ ɔmo adɔfo ɔmo ayɔnkofoɔ ɔmo kunu ne obi bia ma obi aso nte ɛnyɛ nipa nyina na etie Opemsuo radio na wedi efiri ha yɛabɔ mo nkaeɛ sɛ obi antie no ɔnhyɛ ne so na ɛkyena biribi kosi a wanka sɛ nipa bi kyerɛ ne ho sɛ biebru deɛ woka